1 year dini kachra wo say I am more than a conqueror. Kachra wo but I am more than a conqueror. I am more than a conqueror. Nyame ye dini ye how ye dadri nyina wasua maye. Minumye nyina ni age efise oba de no ogusua okomaye. No komaye wanadu muti. Amen. Amen. And then day 3 ewo ye Pentecost 2025 Philadelphia SDA Church yenso yenya akwanya wasa dwumadie yi mu na ye di 50 days na bompa ya besisa amre na nyame koso hye ne ho anmunyam ti mefasa akwanya we so ama yenyina ye ho akwa babiem menim se nipa dodo no a etie yen wo various platforms no so YouTube, Facebook, afenso yenya akwanya se Hope TV ebe channel amaye na wonso yeda won ase se wodi ko wiase nyina se wo mu so betibie asedanka wo mu da enti ye ba be hye dwumadie yase mesre Mr. Lawrence Sampofo na fe odi opening prayer no abreye. Amen. Agiri for my mompae. Yanyankopon yedawase. Say ne day odi akochinchi enwuma so be bia ekoi bia wantwa atwe odi asaba wanim ha asedanka odinda. Yedawase bamba odi aboy na sa dwumadie mu nyina odi makotina mai. Ene yedi okasama fo ishonsa. Pastor Appiah Kubi. Erade wa ma nkunkun san won so yini sinchen na nsema onam so apeso odi mayen no erade fama no mayen. Mana hoden man nyansa man nim diaction ko no ntimi fama mayen. Yen atiefo so ye stress ye mie yakomam na nsem ne enye mayen ye atiefo arefifo na se abehwa adefo kwa na mum yenye se be ginsem yi ne ne afoforo ache ne dia ye adwuma se ne ya Pentecost 2025 ne kire ye no. Yedi mfidi wa hanya so shonsa edu sabre ana etola na niema ibas na bunsam waka no ho ye stress ye mfidi enyera de boa na bibia anye wano yenuanom so mu nam kwa mu ba ensuo yi to nyina arade fo bibia beduru asomdwe mbrɛw wom so wo zoom so nya hyew bibia dum yen yeda wasi se watie anwumre ebisa we ewo Yesu din mu wadum ti amen. All right. Enti me fasa kwanya we so na mayi okasamafo no achre onye hohwo we yemu ena monso a mutie no free baby bia all over the world. Idin de Pastor Dr. Appiah Kubi Kwarteng ono no hwe Philadelphia asafo so na fe New Life New Jersey so eshanensa na watching munina what ye fem no aka kire yen say ye ginyame echia we are more than a conqueror. Enti special song ye betie free Philadelphia youth choir ho esipa eni a ye betie eni yenya ye sofo Appiah Kubi Kwarteng moma ye ntie no. Amen. Oh
Suffering bebre, amanhuni how that being kodana bebre. Nanso Erade Yesu agye afini nyina mu. Yenu abi ana wo atetie mu e obibi ho. Oboso mpaye na ode ba beto asafo nyina esu fra Erade no. Erade atie. Enu nti ya kase Erade edin ena nhranka da. Se onso wo haw bi e wo so a, se dadwin ni kodana bi wo so a, mpese me ka kire se Onyankopɔn na wotie mpai boy no wote sade otie enura obeye sa ne no betena ayesa da enti wo ha no so sade ya krampa Yesu di munti obesio no me wonyankunum di Awurade onhyira wo samame ne pese mbom paye se Onyankopɔn ho adom obibia otime ne babi obiara Awurade me da wasema obabai Awurade me da wasema obabai men me da wasese wasam tumi wom wasam timi ma obi a owuo otimi enyane eba nkwam enu nti oba wote wo ne sa brei yare mu no wa manenya yaresa oba wote wo ne sa brei se bibi a ya dwendwi bi da nso ayesie so tu ase mayen oba ya wote wo ne sa brei Awurade yesro bibi bia ha no e na nakoma mu a Awurade Yesu eno amma ontimi enya asomdwe no wa ya asomdwe hine ma nsa so ne ma obe onya asomdwe fi se unti ye kyan krumdifo emane broso Yesu demo amen right the da Onyankopɔn si ye kyan krumdifo emane broso ye ni age se yenso so a ye wo Philadelphia ha Awurade adom ye betimi aka ewiase mfa na nyina ho na ya pam aka se sania Onyankopɔn adom oto ne nsira bosuo no egu ye ewo Pentecost bre no sabre nso ohwie ne nsira no agu ama adasamma wiase mfa na nyina enu nti esane se onkan ho esane so omwan esane so oni anim na ensira odi ma ne ma no yenso yensan ka bi se Yesu nti ye kyan krumdifo ema ne broso amen tini aka nyina se Onyankopɔn pese ye nam adom so epa mu ka kire obi a
Said there's power in the name of Jesus. To me, our yes to Christ dinimo. And it was a woman from Romano, a tidu, Chemunkron. The very Medina, no now says I test the account. Romans chapter 10, verse number 9. Or see, if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Amen. Say, what do I know? Pemu can say yes to your radi. Now do I come and so did he say, Yakupon Yanin from moi? Wo, Ubenyam Kwa. Media, me Jidisa, and until I make it 3 declarations in oh, yes, to a name. Pastor can say, I declare that Jesus is Lord. Hallelujah. But someone who can be academic, say, I declare Jesus is Lord. I declare Jesus conquered for me. I declare I am more than a conqueror. Me chen krum before and amane bro so Awurade Yesu Kristo ne din munti. Enne me sre wade se onka ho na onomo na ommo amawonti ase se nkrumdifo hwe no. Wo mo e won safo ahodo miensa a omdi di nkunim. Wo mo a omdi nkunim no Awurade adom omye nkrofo a omo mrem paibo ho. Bible catching out Tesalonians for medical, etinum chemudo so no. Was it mum paye da mumre ho. Enunti wo madin kunim ni bom paye da bia. Once me bom paye se Onyankopon di munti. What's your favorite dia che empaba koso a enye rade nkasa na do munti kunim die ebe wo dia. Amen. Tore bia na wo pese nka nenko a na nka emuaya ba. Nanso wo se wona wo nkunifo franka na se no be ho hye Onyankopon ba Yesu Kristo nsan. They have patience. Omo wo aboduchere womo twen Awurade womo ni da Awurade so womo nim se den beba enunti echechecheche mpa onamunya anyida do nyame onamunya obemma na bem e woni bremu enunti safo ni nyina omo etwen Onyankopon obedi nkunimu a twen Awurade na adom nti obedi nkunim. Amen. The tosu biemu a kumdifo ede ye adwuma kese e o mabra bom ene se omunim se awiase omwom nya hodin bia ma hodin ni frisro twedam po Onyankopon chen na eba enti asomfo nwuma ti ba ko nsem nwotwe no Bible me ati ase se ampara Awurade asusise honkronkunya ba eso a ye benya hodin enne me bom pa se so aye mre se den kra Onyankopon honkronkron omo hodin ma me enne se wobse bibia ya basa kra wadwen mu a tu kwa kire edo ba ni mu edo ko bankum edo ba ni fa muntimi nyina me bom pa se the power of the Holy Spirit should be showered upon you. Down Kronkron and Shanguso, now soon to be young for and Mara, they were yesterday, Munti. Amen. So far, many what can say. Oh, Nagopan say me, the word of God is true. A 7 year no quarry, or see as soon as I sing and tramway, since I back cry, and to me and free Nagopan Samu and top from that. Now Nagopan Samu to me warm, and no, or count once a brain or said, it's a hammer. You wobble some, the bumpire says, Satan, you are, Fanyamiasam, Fabun, crack. A brand of passam and ya a trial wakumim. Let us me know, yet no said, Jesus is our Savior. Yes, your only powers as is when we suffer. As Nedi kind, suffering by a brabum, but audience as Nedi kind, we have a Savior. And yes, there may be many sufferings, but we have a great, powerful Savior. On the dear free how you know, the thing at Jesus, as Dan Kennedy in the. And in there, there may no come one seven on the say. Sa otum foi, the oy and say, O mawo, enya awo for froye, awo for fro. Me bompa say, when I open mamma, awo for fro, I want my brabum. And let them no come one seven say, Jesus gives new birth. Amen. Yes, you are my new birth. If you are about way, what do stage be your life for me? Just no crap is and never be our person. No, I want to mean your own person. Mom now, you. We are teenager, teen, who know your family, hot throat, hot dinner, easy. About Nisa Sunano. What 18, what 19, what 20, or crying kakra, a fedia brabona and koye. Nemania, a person ye busy basa, not in sell soon no. And I walk tea and someone and they catch and who hey, lay a tear at the semi say, yes, you did to me warm,
na Onyankopɔn ba Yesu betimi am yenya ofoforo. Eti question obusa no ho say, how can I begin again? Meden masasha asia foforo. Meden betimi asan asase oforo ne ahase oforo yi na yede emma wo. Yesu kan Matthew asempa 18:21 Matthew 28:19 and 20. Or say, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Monko biase na monko nya amama ina mesuafo na mommo su ense eja ene oba ene Yakobon kronkron di mu na otoaso biem say, teaching them monchakire say nyamaka nyina omuni so, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Yes, Christ say, so beside say, how can I begin again? Or suppose so granny say, ya Yakopon na masemi so, ya can we ask for nina or Yakopon baby or GDBia, no man who crying Emia bonus, that person can begin again with Jesus. Or bet me ready as I have saved him. And until and miawani atiasie na tutumu se wonso so Yesu demunti obema kwan ama wanya awofoforo. Baptism anase asubo oka ho asem be say 80 times in the New Testament. Pan from oka ho asem sa bebre. Na sa asem ya oka ho asem di ase akire pa ni say baptizo a Greek kasa what they say to immerse completely. So we are ade bi na wo de asie ade mu na bibia kata so nyina nti mfansa wasansuo asi ho na de ade atom a na ade na konsuo na se na fe asan piaba enti to immerse baptism wa ka ho asem asubo no enye ye kasa efri babia Bible ye twa no a eye Greek kasa wo de twa ni mu na de asehire pa ne se baptism om sanom si twa no na ase ne se esese etimi du numu ekwase emma no eye adwuma. Eno nti hwan na Awurade adum obetumi anya saa akwanya. Oh, me test ba ko amani je ho Bible mu pa Mark 16:16 F emre fi say e Mark ana Mark won say ono na sem ye tete e won New Testament mu Matthew, Mark, Luke and John. Ono de na eno so pa. Na the chapter 12 16 no and verse number 16 ti ma ran fida was it whoever obao bemo whoever akodao penio whoever believes the ogidie and is baptized no my bonus you know, oh he or she will be saved. Hallelujah. Oh yeah, just me pedo if it was say be near the cano, he who Appiah Saudidia, if you believe Appiah Saudi na be a tosumeno and he said, and you get baptized. Oh Appiah, yes, you dimunti salvation. Oh yes, mono, a bear so dear. Amen. And you never pon back me perseverity as Siena you to now your word say, one who cry ama once so, or to me abo su na asho Yakopon munyam. To my dear Yadina, we and nature say. Yakopon baby any more who quine and me a bonus. So I just obeka who and our months as soon as I read the bomb. Amen. Wouldn't say a suboya or come once a meal. A idea. Nipa bebre a yen of kwambe brace. Very yen of kwambe brace. Obi higher the pine where the also pan for near also. Obi one by the pine BC was na yachiwatum. Unya rapan mun kwa there. So call who was so long as we rapan, does it? Or suborno aye crado. Like I say, ya boss, no. Tika, ya bahe and carry pank, see Abisia. What is all about Subra near what's nice and nice on when I call baby. Once why a woman was aquada ketua. Na, I didn't say, baby and nipanity in a community. Say also for done a Cali priest or honor. What can I say? Sa parish in a nipomina a nidia. The nipomina belong to the church of God. And ya wo pa, near boss. If it's a one near boss, no be a member of that parish. And he said, Obafie no besra, as so my or no shobia, and Quadam penny will be our community will be a bonus. In 2 months or no so a bit a year, effa Saquanos to say, and no any subo. I told me so I yes and ye came. Nemo Hena, Bakunwa, a cry at Nitiatu,
until what down upon Sasso and I saw my mensa so now with your honey in so good trim, and yet the good trim so South Alcadao, say a penny on one next is also your boss. A dear dances your boss. I for months for Niba concert, I say, you do consume not in Sunumu. So for the war, your boss, Namujinamu, not your boss. And also a choir, a fast a boss you as I see so. Now, Emudia Hain, and not a year babu a country. Now, Mika Kaino. Greek word or kasatre or baptism or say baptizo. It means to dip, to immerse, to plunge underwater. Say odi ebeshe insuasie. And yet in sugu apam pemua, you have not been plunged under the water. Say yadonesi paimua, you have not been plunged under the water. Say Obi my him Frank flag. Before you say Bakumbi and the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. They say a boss, you know. Say a ban is hamper. Any Greek as someone can a Bible can once them say baptism no, and no no any back. And until and the here say a radius no trying a subo assay. No bow mouth me who can no yesu or far so adding is an aho and my near. A bet me a boy a quentu a to him. And until yes, you know who hey, can make a say my radier. Na papa otin in chain and your friend said Nico Demos or no and your can say or call yes in chain secretly call in chain and a joke. Now I told any dino and in one of essay. Now I can't say a British saying other four as I said also call yes in chain like Nicodemus. A ya calling chain boko ready Mr. How can I be born again? How can I enter the kingdom? Medan makwahini medan with mom for yes, Christ of Hinanim was made for oh, why are there so by na me cano crepa natural? I tell you the truth. No crepa na make no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Hallelujah. Some you know ka obiani ho. So you also for so ya soba, so ya sopening, so ya brantia, so ya abrabawa. Obiani ha, obenya kwa kosha himemu, adise, odinsuo abonesu. Adise, odinhum na abonesu. Nema mienu, ensuo esubo, honhum esubo, eno ena yesu, edi mayen se, eya kwanchira, yenam so, edi benya kwan, akọ na hinienimu. Wa utia biya, yesu do, wa utia nyankopon asem, yesu posem, opese odu kwa ahimanimu, wo unti no behuye ewa senyan so, sebe ya, unkasa asisu, sebe ya obonsam eni nyi wo ho, enu nti yesu pese kwan biya so no, ma kwan, ma kwa hinienimu. Was I am the way, I am the truth, and I'm the life. Menu kwano, menu kwano, menu kwano, no one comes to the Father except by me. This will be able to time. This will family so. And yes, you come first watch and say, no one will come unless that person has been baptized. This is abonasu. Na fei eradia dumunti. Ya sanso abonasu sunsumu. Amen. And until yes, Christ will see me asma make a be an amontiasi. Timia me suban be ye senchene and in senahwamam. Ti Bible say Matthew as empathy me and Santimunum Nisiano. You are penny John the Baptist. Only Jehovah Pagan and Sano. Bible said then Jerusalem and all Judea and all the region around the Jordan went out to him and were baptized by him in the Jordan, confessing their sins. Amen. John Kenyam said any pair, bandany pair, ba. No bomos you say ready whom about ready for bonny chain, ready for bonny chain, ready for bonny chain. Not John a boss. It's so Jordan mo na John o decide me. Yes, Christo sani eba hobi. Ba ye no nanti bedru ho no Bible say. John catch is there be that oh they mean to be more so. If say oh we training ni hu ni fin bia. Yes you say I mean him sir. But let it be so now. It is proper for us to do this, John, to fulfill all righteousness. John, me any way na ensetting amen. Then John consented. I feel John said, okay, ni ejawa kasa Matthias. Eti Yesu Kristo emma ye hu se oba wiase mu se obefo fele obeye ma Nyankopon asem aka to no aye adwuma. Odi suban ne yeye eda ho adisa
ade ba ko aka Kristofo ene se ebesua ewura Yesu ni adi na chi na fie nante na mo so efiri se ne oyeye ewo Jordan esunu mu no opese yenso so edi akire sa Bible say Ebra John eso Yesu mu no odi Yesu konsuo na se baptism no the Bible say he went up out of the water. After Yesu konsuo he was plunged under the water. Ofinsuo no mu esori. So he went up. Osori finsuo no mu. At that moment heaven was opened and he saw the Spirit of God descending like a dove and this lightning on him. The faith John say, oh, who say, oh, Nyakopon esani na obati say abronoma na faith obesi Yesu Christ so. In fact, was in and a voice from heaven said, "This is my son, whom I love. With him I am well pleased." Amen. Me dobenye me penasem ye ne mu na mani medije ewie peyo. Ene se Awurade Yesu Kristo dim usiwa dwin pise onso wo ya bosu a there will be a voice from heaven. I beka say this girl, this boy, this man, this woman obia wo you dwin se obese abuasu bia ene ne beka say when enemy ba osomani na eda ebeduro se abuasu no ampa sa ne bekoso akasa say ampa wo ye Onyankopɔn ba oso Onyankopɔn ni me bompa se Awurade enhyɛ odin na onso nani Yesu dim nti amen. Enti Yesu say yemfri nsuo ene hum anu obia nyama mienu nsuo mu subo ne hia pa ana de to eka ho biam ene honhom mu nso asubo. Enti Yesu Kristo Bible me ati say Acts chapter 10 verse 38 say God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power. Amen. Onyankopɔn adi ensura ene enwosra agu Yesu so na enwosra adi gu so na sunsun kronkron no wosra no an tumi anya hoden ahyemuma. Odofo nema mienu ya bo so wi a na nsan nsuo mu die no na akase da bia every day ubama ho kwan ma Onyankopɔn kronkron anointed Onyankopɔn kronkron ayiwasi nkyɛn Onyankopɔn kronkron ebɛmo ahoden amwatima ye die Onyankopɔn pe enti nsuma so bo na wunyaa obi yo ma wo ha onyaane de besemfie aduonu ni mfie aduasa Onyankopɔn hyira wo da na de aka wo ne say you must be anointed daily da bia se abosu da bia man kronkron kwamo amosu sufre Onyankopɔn nyadaje na ne Awurade nkasa Awurade mi odi boy ni kasa kyerɛ me na ɔkasa kyerɛ na otufo na ɔhyɛ nkrane na ɔma wo te ne ne ba ne sa wagya wo hom nyina Awurade na nkronkron no a ɔnam adom so me abɔ so ensuo mu no wayɛ wodwu ho adwuma saa sunsum mu eno na ma Yesu asɛm a yenim ne yɛte ase ne yɛka ɔka ne pense Onyankopɔn sunsum na ɔmo asum Nyankopɔn no ɛso ɔso no sunsum mu ene kwai mu no na ɛyɛ adwuma amen. Enti enya nsuo asubɔ nko a ho asɛm na Yesu kae ɔkan so sɛ ɛsɛsɛ yɛbɔ so wɔ nsuo mu ne yɛbɔ so sunsum mu nyame ba ma Yesu Kristo kwan na da bia ɔmo osu e sunsum mu ne ba ne sa de a ɔsesafo no ɛna ɔsoro ahenie no ɛbɛyɛ wɔn de amen. And then pesa ma oti ase say Yesu my example yi no ɔsan so nam nasɛm so ɛma another example ɛfa hia sɛ nsuo mu esubo ɛyɛ adwuma papa ahunu aha yi ɛyɛ obi a Onyankopɔn adom mu yɔka ne ho asɛm ɛwɔ Acts chapter 80 no every verse 26 equals 25 no timpesa metombo ase na mekenka kakra na utie Bible say now an angel of the Lord spoke to Philip saying arise and go toward the south along the road which goes down from Jerusalem to Gaza. This is desert. Amen. And then Onyankopɔn nim baby a wo bi ha baby a wonam bia baby a wote me ni sabra bia Onyankopɔn nim ɔso bɛka hini ho asɛmpa wiase fa na nyina Onyankopɔn ho nkro na duru nkyɛn na ne ɔka kyerɛ Philip no ɔka bia kyerɛ ɔsika kyerɛ Philip sɛ sorry. So he arose and went
And behold, a man of Ethiopia, a woman of Ethiopia, Obia na oye Ethiopia no a black person, he wants some near Kawai, Obia ni patuntum, Obia no te or Asasia, and Potina a sansa from Ethiopia son, or Nago Ponsi, na Oyobia, or ye Ethiopia ni. And English, oye Ethiopia ni in a Himano Pia for, or on a Buama, if you are Ekmi a year, Sunny a boy Hima, Ewo Ukromo, Ewo Garan. He was of great authority under Candace, the queen of the Ethiopians, who had charge of all her treasury. Ono no yet the sika craft for sika semina so edi emano. And he was returning from Jerusalem, where he had gone to worship, and sitting in his chariot. Oti netia se na mu, na netia se na mimu no na okenka ngoma eye Isaiah ngoma no. Amen. And run here, Isaiah chapter 53. Say, on New Year's new be a bass, I swear, the papo no, your bonnet chima, none mono, or nama dum so edgy and baby young Cornelian Musso. Tina pay eking kind. Now, Bible say, then the Spirit said to Philip, go near and overtake this chariot. Philip bang, sir, at your son and me, not ne cocotte. So Philip ran to him and heard him reading the prophet Isaiah and said, do you understand what you are reading? I said, Papa, what you say? And he said, how can I? Unless someone guides me. And he asked Philip to come up and sit with him. The place in the scripture which he read was this. He was led as a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shearer is silent. So he opened not his mouth. In his humiliation, his justice was taken away, and who will declare his generation? For his life is taken from the earth. So the eunuch answered Philip and said, I ask you, of whom does the prophet say this? Of himself or of some other man? And he never pay so Philip Mr. Boami. As someone making cow hey. I see obi ma ho kwam me bonechi ma huna maneno. Philip or asem wo kafa no ho anas wo kafa obi from. Ti open chechire. Person obi nyan chechire obi nya semuntiase. Then Philip opened his mouth and beginning at this scripture, no hair say free baby or kenkan, he preached Jesus to him or kan Yesu Christ who asem echire no. Amen. Now, as they went down the road, they came to some water, and the eunuch said, see, here is water. Here, I hate and ensure what hinders me from being baptized. Then I see me quite set means over monsieur. Then Philip said, if you believe with all your heart, you may. So this excuse and he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Amen. Me Jesus yes or no any ewiase agenkwano. Enti yes Christo man say na ho say me de me ba asase so na me hia say obi be kyerɛkyerɛ me. Me koi ama John bo mesu. Na te say papa yi a wo ye inokia ye ka ne ho asemi no. Obi a wo pese utumi eba me nkyɛn bia ɛsɛ obra ho asem ma ye kyerɛkyerɛ wo. Ne kyerɛkyerɛ wo na wo te ase a ɛsɛ ade ko nsom ne kɔbɔsu. Tubon se nkwada nyini wa so ne mo ne ye kyerɛkyerɛ wo. Ne ye kyerɛkyerɛ wo. Ye kanyamsɛm sɛ ne ye kyerɛkyerɛ. Wa bɛte ase no na wa ma ho kwan sɛ ne papa yi ma ho kwan. Ne ya boasu ɛwɔ agya ɛna ɔba ɛna Yakobon sunsun kronkron dim. Enti ya boasu nso a ɛsɛ ye boasu ne ye bo Yesu asu no a. High of mighty Appiah, verse 36. Now, as they went down the road, they came to some water, and the eunuch said, see, here's water. I ensure what hinders me from being baptized? Then they see me quite say, oh, monsieur. So he commanded the chariot to stand still. And both Philip and the eunuch went down into the water, and he baptized him. Omerina consume Emma Papaya, or ye Ethiopia ni hima ni piafwe ananse ni sika krafwe no. Omankwan Emma Philip bonesu baptism or bonesu baptizo or immersino or plungino under the water or new consuency na ononso epie efrinsuono said ye a radius denye no as thank you radida. Yes, no ankasa my an example. Or did a juma and a shamfon ye and so Emma example. Papa ya ye bonesu yo be a non so epe Yakopon. Enti abro hu Yakopon was what na come nyina gidie no obonesu
And nese utie mene. Now so wakuma nyina begye Onyankopɔn di sɛ wokra agye nkwa a deɛ aka wɔ ne sɛ ɛwɔ sɛ nsoma ho kwan ɛma Yesu asɛm yɛ adwuma sɛ obiara nya kwan nkɔ so ahenmam si abɔ ne su ɛwɔ nsuo mu enti ma ho kwan sɛ Ghana na awɔ ma ho kwan mmea mu osu sɛ America kuro bi su na awɔ ma ho kwan mmea mu osu sɛ Europe baabi na awɔ ma ho kwan mmea mu osu baabi a wɔ biara ma ho kwan na Awurade di mu wagye Awurade Yesu Kristo adie no ya mu osu na sɛ ɔse Bible asɛm ne say he who believes your gidie and is baptized, that same person shall be saved. Sadi pano so beji no enkwa. Enti bedu bebi Nyankopɔn ma, omaji Nyankopɔn die, nyabu omosu nyina, Yesu di munti, onu enkwa je nyina when fariba no, di munti, yani safo nyina ebechere nase, da ereda, na do munti. Amen. Na esubo no so for asie pa ni sen. Yesa to asubim. The Bible no an yepese doso na Bible no boa me ati ase de ntia Onyankopɔn ka subo hia. Romans 14 sianche wo miensa ne na no. Don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Then ya oboy Yesu ewo Yesu Kristo mu no oboy Yesu ko ne wuo mu. Enti se Onyankopɔn ka se ye mo wasu a ye bo wasu akɔ Yesu Kristo ewuo mu. Ase ne say we were therefore buried with him. And ye na ekwan bia so no ye boy Yesu ko ne wuo mu a osan so esie yan ese ye sie Yesu no we are buried with him through baptism into death in order that osie yan said ye di onipa kwasa adamna mu Yesu wi ye di kwasa adamna mu no san so na se oba nsuo no mu a ensuo ti se adamna a ye yo eti se a grave amount. And it's a baptismal grave, you know, na yadwa wuramu sa na upia. Yesu adum na kese woni Yesu Kristo ewu woni Yesu Kristo wasie woni Yesu na Yesu di munti no Yesu say no si sorry no just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father we too may live a new life. Amen. And it's yadu sie wo Yesu Kristo mu Abu Adam mu yadu wura nsuo ne mu na nsuo nyina kata wo so a ese de yesie wo se Yesu awu ami asie no na Yesu Kristo sorry ye no esu di adanse se wodi owo so nkonim wodi boni so nkonim wodi asamare so nkonim enti na domunti obi bia wodi ho to ne so no enkwa a anya wieye dan kwa no ebe wo so chefa me bompa ye se Onyankopɔn mo a ba bia wo bia wo nti sa asemi ase eno na wasai amanfoni kama wo hei se obi ji Yesu Kristo di no aka se Awurade me ye odiboye ni a adeboyefo nti na Yesu kwa asennua hu ho no agina ho ma wo ene me a ye adi atum se ye adeboyefo afei umma ho kwan sa awie di a na de aka se ese ayu fidua no se Yesu fidua no ne ye ko hye nsuo no mu ye ko hye tumbu no mu na sa adam na mu a wo kodan no eno so ekye se wasiew e Yesu Kristo kwan no so na afei Onyankopɔn adumu ha wasori a one ka adam na mu fi se osofo bi obo asu bi adu tu nsuo no mu a na nsuo nyina kata so a osan ma osu biem you come up out of the water ufri nsuo no mu eba ani adi kyerɛ sɛ afei deɛ wasie nneɛma dada ne nyinaa Yesu di mu nti nneɛma nyinaa ayɛ foforɔ nti Onyankopɔn ɛnhyɛ wo de na baabi a wɔ biara Awurade nhyira wo na nso so ungu ɛma bɔne ɛne wiase mu nneɛma na Awurade di mu nti unya nkwa. Amen. Odofo mi sɛ ɛnɛ nneɛma bebree na gyi asɛm mu asase so wiase mu nneɛma na nso ala nkɔfo bi anwuma motoɔ wiase nneɛma yɛbɛda n'agya ampa wiase nneɛma yɛbɛda n'agya enti mesrɛ ɛnɛ fa ahoma Yesu wai maya mo wasu na obɔne nyinaa yɛnsie wɔ nsuo yi mu Bible di ho adanseɛ sɛ deɛ yɛde sie nsuo mu no ɛgogu probu mu na ɛyira kra obɔne nyinaa so kata ɛma afei deɛ woyɛ nkrumdifoɔ ɛma ne boro so ɛno nti mesrɛ Onyankopɔn sɛ ɔno mu a na baabi a wɔ biara experience ya wohu wɔ ha yi sɛ aberanteɛ de ne ho ama na afei wɔsi me sɛ obi a mɛwuo ɔde ne nsa gu ne bo na ɔsɛ Awurade Yesu ampa me odi mo ani ɛnɛ me de wase wu ma me susu me wu sɛ de wu yɛ no a me de nyina ma yɛsie wɔ nsuo no mu na Yesu di mu nti wasan so asɔre aba nkwa ɛni awie mu and you resurrect to a new life in Christ Jesus. Amen.
afei de wodi ani gie sɛ ɔba we de ani gie edi ahurisi Onyankopɔn mu no wɔn so wayɛ saa nti ebi a question bu sa me sɛ sɔfo ɛne deɛ na yɛ nyofi sɛ Petro so ka asɛmpa no Acts chapter 2 no on bisa no men and brethren what shall we do say na asɛm no tie de a so obi a obekɔ Yesu nkyɛ bi a yɛ bɔ na su wɔ nsuo mu a na me so a me tie die na menyo ɛdeɛn na menyo Petro asɛm ɔkae and say repent and be baptized. Acts chapter 2 verse 38. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Tieniye pa, ɔse ma wo kwa mmea mu osu Awurade Yesu so di mu ebu osu nsuo mu a ɔde bɔne nyinaa kyɛw wɔsie bɔne nyinaa wɔ nsuo no mu na afei da bia Yesu Kristo bɛnante enti nsuo mu asubɔ no akyi no wobɛnya sunsun mu asubɔ a wo ne Yesu na ɛkɔ Yesu tu a na nso atu Yesu tu a na nso atu baabi Yesu kɔ bia ne na ɛkɔ na wɔtumi ato dwom sɛ me ne Yesu bɛkɔ baabiara jojo baabiara odedi manim baabi obedi manim ɔfam ha mempa ba da biada minstro da biada wo ne Yesu bɛnante enti enye nsuo mu asubɔ nko a o da bia daily baptism of the Holy Spirit osofo ma Onyankopɔn di mu nti wo nsanka asopani ma Onyankopɔn di mu nti wo nsanka daily baptism of the Holy Spirit Onyankopɔn ba wo tie me ne ma wo nsanka Onyankopɔn ho nkronkron no asubɔ da bia na se ba ne sa dia you receive the gift of the Holy Spirit amen nsabeka Onyankopɔn sunsun nkronkron no the step number 1 and he say, I repent. I say, "You jumbisa, menu mi ho, wo hom akasa chrementi menu mi ho." So when you go kasa chrewa, you must get to a point here. Ultimate kase, I repent. Oh, I see any say. And Kamiobia, a conversation I was going all the way towards the east, but I make a U-turn. Madani Meni Afedia, I'm going towards the west. Minko ECBM, I'm going towards the west. There's a complete U-turn. There's a complete change. In Sakarasунku Eba, repentance, I said no, Sakane Namiti say, Utimika said once I was blind, but now I can see. Kanina mi obia, kanina mi obia, kanamiti say, say Nadia, yes, you dimunti minti sabio. Me bompa yes, Onyakopon, and fun and san count na on mount. Repentance, yes, you dimunti, amen. The Radia Sem Emma, Ehunisa say, Philip Kyle, see if you believe with all your heart. You are coming now, Bejadia. Would you are coming now, Bejadia? Ampa, yes, you, mammy, and tea, Menumi whom bonnet home. But Macumana Didi, and tea, Assembia Antony, I shall say, I didn't upon some hasi. Assembia, Finacopanumubia. Every word of God. Medi makumenya jidi Onyankopon ka metie Onyankopon sia me prinso Onyankopon sa na mayor the Onyankopon sama ka bia mayor I believe the word of God me the Onyankopon samudi I believe in God the creator God the Father God the Son God the Holy Spirit me omo nyina di se da bia me no mo nam me no mo na tia asase so people say if you believe with all your heart Etola bia ni akoma no bekum nifa enti yentimi fa nyina merade the rade fsn woni se Onyankopon ba enya nsumo asubɔ no nko a wonyae no na atwamu sunsumu asubɔ nso a wohia da bia esese etimi ye adwuma ebra ode akoma nyina agi Onyankopon adi amen enti step number 1 repent step number 2 say believe jidi na yato jumbisa jidiara otum ye nyina jidiara hetola bia na wadwen o sa me na matwe oh David wo wani so no asem na che Yakopon ani so Bible me ati asese dipa koma mu dipa dwen mu dipa nsue mu no dako nipa asem tintintin pa na so dako no aye ka no eso Yakopon ani so mfiapem ene fiapem so e se dakoma
ɛno nti onyankopɔn na wosom no to bi a wadwene sɛ sɛ ne nko a kyina nko a de kyie nko a na atwe mu daabi na ne tam nyanso twɛn Awurade gyinudi fa to Awurade so enti ne ho wɔbɔne ho gye Awurade di ɛne step number 2 no na sɛ wogye Awurade di a de aka ne sɛ ɛneɛ na ɛsɛ sɛ woma kwan ma yɛkyerɛkyerɛw on sɛ papa yi a na wɔyɛ Ethiopia ni hema no ne treasurer no ɔma kwan nyadagye ɛma yɛkyerɛkyerɛ the Bible say ɛnɛ wiase nyinaa yɛgu so pɛ mu ka Yesu babie mu fa homa Yesu Yesu di sɛ wokra gye nkwa Nyankopɔn asɛm tim hɔ fa nto Nyankopɔn wiase nyinaa yɛgu so Pentecost 2025 yɛgu so yɛpɛ mu saa me kasa sɛsie baabi nso bi kasa wiase fa na nyinaa honkonkoro sane saa na ɛyi adwuma ɛwɔ bebree the Bible say Acts chapter 2 verse 41 then those who gladly received his word were baptized. One moment there, Nigeria, Edia Sempano, your bomosu. And the hands so, well, just a Nigeria Bedia Sempebia, well, with him in the hour for years, who be our beer, with the Nigeria Junior Sempana, Mahu crying, now we have the experience of baptism. As Senny said, be dipped under, be immersed under water. A balance idea. Now, so Babe, Unyakopon, fear for no, Emubako. Amen. Petro Kasasa and the Bible say, and that day, about 3,000 souls were added to them. The Bible says, "Impimiensa ena bekahu." Pentecost 2025 from Yampaibo as a worldwide church, and he said, thousands and thousands. Yentiminkai. Etwamuna de achibiemu a ya strategic conference session reports how do eba dia dan say ampara bre tuamu si wo se eba bompaye ni aka onyame asem ni aye nkyekere no Pentecost 2025 no ankra pim and na sacral madwen edom ho berade unso a wuti we wo wuti me bompaye se wo beka sam pim no efi se Onyankopɔn ba Yesu owu ma wo so amen anu nti na ye se unya abutre ma ye kyerɛkyerɛw Yesu se mon konkɔ nipa nyinaa mesuafo na mon kyerɛkyerɛw te o se ye kyerɛkyerɛw step number 3 no se unya ho brase that's what them kan me na da bi nya abutre ne kyerɛkyerɛw ye bo so kura wi a na nsae ye bɛkɔ so a kyerɛkyerɛw saa se wo fi se wo besua de a na orase e wasase so te be kyerɛkyerɛw saa na Awurade adom okɔ anim enti enei steps me ensam person de se wadwen ni se upese Onyankopɔn adom mu unya subo sunsun mu ene nsuo mu a number 1 repent ni ho sacha wadwene genuine sorrow for sin maya bɔne atiaw adwaman bi krɔno bi wienum bi kasa bi ne ye bi abayigro bi Awurade me srɛ fa kyɛme humɔbɔ ɛba ne saa de a genuinely Awurade na madom so ebe humɔbɔ Yesu nti ɔde obɔ ne bekyɛw amen. Jidi said, Radhi Yesu is able, he is powerful. If he is more than able, he is more than capable. So betima jiwo efru asasi so nyama hudwa emfatana entinya wabrabum. If he said he is both Savior and Lord, what yajimkwa no sanya Radhi. And to believe say Radhi Yesu so nukuto and no deserve say a sumno or nukuto no deserve say a bumpa on a demo or say I'm the way, I'm the truth, I'm the life. Obianko janen chagiso bemenkwa and to Yesu this akwana so. Na do muntino enkwan ne wie ebe wo dia amen afi ma ho kwan se obesua Onyankopɔn asem moni ha obosu dada kra to asoa na nya asubo esunsum asubo nda bia obrado ho to Onyankopɔn asem so o kwa sorry ne church Sabbath school say ase o kwa sorry ne church ababo akenkan o kwa sorry ne church nyema hodo na wutie Onyankopɔn asem da bia na woni Onyankopɔn di mpunimpu e Onyankopɔn asem mu o hwe Onyankopɔn asem o bompa Onyankopɔn di mu e ba ne saade a you are learning to be like Jesus. Usua se obeye se Yesu. Na so usua se obeye se Yesu a obeye se ono na adum nto eni ho de a nso benya nkwa amen. Jo busa se so for etimi bosu a na ge se me ba be asoe ba na nte na wo kan na mate wo ne me nkɔ ba bia me wo sisa na de me pa kire wo ni se Onyankopɔn asɛmpa yi a ɔde maye no gidie wo mu ani se de Onyankopɔn asɛm aka ho bia e no kware enti asafo a Ojina Onyankopɔn asɛm nkuto so the word of God and the word of God alone. Ojina Onyankopɔn asɛm so eno na mpanimfo no ka ho asɛm Martin Luther no breso o si sola scriptura. Onyankopɔn asɛm nko a sola Onyankopɔn asɛm the only the word of God.
asafo gyina Nyankopɔn asɛm so nko a ma wo kwan ma yɛ mu osu enko sa asafo mu na Onyankopɔn adom nti bɛte asɛ sɛ n'asɛm timi hɔ bɛte asɛ sɛ wɔyɛ savior bɛte asɛ sɛ ɔno ɛna ɔma yɛhwɛ so ɛwɔ subo mu nanso bɛtimi anante ɛna Onyankopɔn ma antu sa anamo no na sɛ ba ne sa de a baabi a obia sɛ de siyɛ ɛwɔ asomafoɔ no brɛ so no the Lord added to the church daily da bia na ɔde wɔn a ɔmgye Onyankopɔn ba Yesu die no na ɔde wɔn ka asɔre no ho to nso so ɛnɛ sɛ ɔbɛgye Yesu adi a ɛnɛ sɛ ɔde ho bɛma Yesu na wɔrepɛnti wɔn ho afi bɔne nyinaa ho a ɛnɛ sɛ ɔbɛtoa so asua Nyankopɔn asɛm sɛ ne yɛ kɛn na ɔmo ho kwan ma Nyankopɔn abuo foforɔ ɛwɔ nsuo mu ɛne sunsun mu a Yesu ɔde mu nti no ɔnso so ɔde bɛka Onyankopɔn asafo ho amen wiase mfada nyinaa hwɛmfoni a babia ye pemu kam pim ena etumrika anya hobopo ne ani gie eba Onyankopɔn nkyɛn ne bɔmɔ so wagya ene oba ene Nyankopɔn susu kronkron di mu me bɔmpa sɛ won so obɛka ho bi ye fie ha ye ho ayɛ adom a memenda bayi a ye oba su saa obi ɔha wagye adi obi ɔha ɔgye so ɔde ne ho ato Awurade so obi ɔha ɔgye so ɔpɛ so ɔto aso sua Awurade asɛm na wɔde ne ho bɔne nyinaa ho enti ɛmɔ na su no ye ɔbɔ saa foro nyinaa su na Awurade adom nti no ye dom nyinaa ɛbɛka Onyankopɔn asafo ho sɛnea Yesu Kristo asɛm no ɛkyerɛ no amen senti ni sɛ by one spirit ɔnam honhom baako pɛ so ɛna ɔbɔ yɛsuo na ɔde nyinaa wura body baako body no ɛne Onyankopɔn ba Yesu Kristo na asafo enti Onyankopɔn ba Yesu Kristo asafo no ɛno ɛne ɛbɔ asu a na yɛde ɛba bɛka ho nti na mebusa o sɛ ɛkwa deɛ sɛ Yesu yɛ bia wayɛ ogya ne monyam wɔ soro ɔba asase so behunu amane na ansa na ɔbɛfa mu no ɔmane ma mienu dadi sɛ wanwo bi ɛwɔ nsuo mu no anwo sunsun mu a ɔntumi nhyɛ Nyankopɔn ahenem ti ɔno abaayɛ no saa no yɛ ɔma kwame bonus wie ya pɛ Bible so ɔkɔ transfer so for how many days 40 days bompa yesa no the baptism of the Holy Spirit no and also what they say say oti ho na ne Nyankopɔn kasa ya na adwum bi eto ne sa yɛse hyɛ date wo ho ne nyame kasa trane mudafa na sem ye edie enti ehia me pa sɛ me hyɛ wonkwan ne sɛ emfa wo ne mfedudu a wo de abɔ asu and now Onyankopɔn kasa kyerɛw said no one will enter the kingdom except that person who has been baptized in water and by the Spirit. Ma ho kwan ma Onyankopɔn di mu nti ma osu a ya mo osu ɛwɔ Onyankopɔn di mu. Na se ɛbɔ osu dɛran so a ya bia nyame susu kronkron no ɔmo osu ɛnhyɛ ne di kronkron no monyam. Mpa ye nie ma de sɛde nie enti ɛnɛ so obi wɔ ha sɛ ɔyɛ ɔba ana so ɛbɛ ma ɔyɛ akɔda ana so ɛpani no pɛ sɛ ɔba animu ha kasa Awurade Yesu me pɛ sɛ me susu ampa memenda dura ma onsa so me so ababa we ogina hɔ yi sɔfo ama ne nsa so no si dikɔ ne gina kyerɛ ne nsuo no yɛnyɛ wo mu ntomu da kwan bia sɛ de bɛwura mu amoatima pie te du ɔno a me so so mpɛ sɛ me ba Yesu nkyɛn ma Yesu din mu ntie bɔ masu ɛwɔ agya ɛna ɔba ɛna nkronkron din mu a sabre a me kasa ya obi wɔ ha ɔte sɛ bia ma onsa so ma me ma onsa so ma me Mansa sumame, mansa sunanti bra, come here, come forward. Brani muhamame, brani muhamame, brani muhamame, brani muhamame, bra, brani muha. If you said, Bessa science and Shania, uhu hey, a yellow chafa, a yellow shuhu, say yes, you best show on son. Yes, you mojan best show on son. Yes, you mojan inti, obey under his cover. Or no, yes, you know, Becata so. Yes, you know, Bediwanim, yes, you know, Bediwachi, yes, you know, about whom bind. Nabibi biara, Satan, bay, Yamonka make a sermon, Yakupon bay. Monka make a sermon, Yakupon bay. Monka make a sermon, Yakupon bay. Bra, Brahmin, come. Near Mompaye, near Fire who show Yakuponsa, near Cassa and ne, at least, a damn has say, Yanya Obia, or Cassia, she said, I rather yes, remember downfall, hallelujah. Jesus will be my friend. Yes, you be a downfall, now so be yes, you are downfall. Now, one cannot be translating now, or Yakupon nam a domso ebesel. Nana domunti, send our hoons for new hair, no. Yes, you add on one Mojano, ever protect you. Or when some name not pen once and so a ben wa, yes, Mojano, ever dealing with when some. And from dear Ebel dear. Now one can now be trust as soon as yes, you demuti, Debia, or Nam Suzukunko so, elbows woofro. A brawan and Suma Subon, a riding shell, not the munti, amen. Tiamma, Mummy, and so now, Nayam Mompaye, Emma, Jumedia, Yedi, said a radin way. Ma Yasuyanti Minyase, Emofra.
we should surrender to Jesus like a child. Say and go pon baby, abba ni mu no. Him say e bedru se ekwa ni bebre o hamba be ka ho. Na nwumre o he no ye mmom paye. Yen se Onyankopɔn say, ye di ne hye ne say, o ma nyina so yen se mofra e wo Yesu anim. Amen. Erade ye da wase, yi wa ye kanfo din ye hye won monyam. Say enne obaba, odi ani gye, odi odo, ofrene ba ya pe no sorry waka was hey, Erade wo see me repent here, I've repented. If you are telling me to believe, I believe in you. Now, because I mean, and learning of you, I want to continue to learn about you. And I want to be baptized. What Benny Muha said, Radi, but you see a bus you made then. What do you want to come on so a bus you be? Now, think how would pa. Yeah, there was a situation about, so would the Mojan ever any protection? Would the Mojan ever any shield? Never be on Namubia or Begina free on some any BB and Adasimo. The bumpire young people like her. Say, Radius, you be obedient, so war out, say or no, I can't be so not drink Cobenkum, Ebenifa, Nehuquano. But by one amount trouble to a found one my way no, my Enyas and Huma Omina. Never ding 90 minutes were cheap, name fair home. Me bumpire leaders a was so me bumpire adults a was so mu. Yanya boys that I may bumpire say Radius, so Yanya in Suma Subo. Soon Sumo Subo, so there be a famine. That's who you want, dear. As I say, Sumu, any soon Sumudiano, Yanu Yako traffic ball. Unyakupomba, Unyakupon Shawati, Unyakupomba, Unyakupon new name, Unyakupomba, Unyakupon Tianim Show, Unyakupon Beradina Chinese also, not a sha, a dome of Bruhunia doe, or Mania dear, or bra, Debiada, Ubenya soon sumu a subo, or Yesu Christo demo. Amen. One came in many, I may say, God bless you, girl. God bless you.